sin, the gospel, and the law. Ose boni asempa no ne embrano. Abusiafo na wotwe asan abeto yembio yebeda onyankopon ase. Ye sese ne one yen adini ye no. Sara na mo nso one mo adini ye kote mu nyinara ye ne wo hwe okwan ya yebefa so ne yanyini ye ne nyankopon ayonkofam ye ne wadi kwan aye adusiano makomako wotwe. Na wotwe mu no ye hwe ne etoso enkron no. So wotwe atifi asem na ose boni asempa no ne emrano ye basisia. So we shouldn't see it as a DBA chichiri. Back when you have done no sinidia or botanzo, no de or any day was embrano. Said Abia embrani waki, and you cried the young say bonnet. The first four no for Yankopon, the last is no for ye. You Christo Nina don't want some to people was him 2 powers and any of us will be any show yam soon. Oman this year, for Adolfo mo amoshe ni mo amutie nyinara ye besan ama makwa basonko kwanso na afenso ye de seda stronko e de amamo se de biara da mafidie e da hasia ye no eye babu mu empensem mu na otwi mu no ye pese no hwe adusia ehuhia pa ye wose bone asempa no na afi emra no maboafo no aye krado omo bebo na afi de ne etoso adusia etoso nkron yi e de abremo baransana no mayenkuti enyum emfree singing band for home rasisia.
yɛda sinking banfo ase enwuma omudi abedi yen edition animo de amaye maboafo no aye krado but ma memfa ase de mu ode nso mfa ma 3 ABN Ghana TV na fe Hope TV Ghana sadma ko mienu yi omudi omu TV adwuma no de omudi ye ne se omudi ka onyankopon asem nko a nse na san so de o ka nyankopon asem nkra mpo a obi mpese obetie na ka mpese wa yi kakra mpo de aboa nti abusiafo na ebo ankakra ti se wutie na se wo hwe na se ebe yo betia miamio mu mfidie mu na ma asampa no atimi atra ko wiase afa na anyi nti no won so betimi yi kakra na afi de aboa mu se wakoma epese wo ye ebo mu se osa kwan so abehu se won number egu yemfo ni na yesrofa na frɛ obi beje o kakra bi afa bo sa adwuma ko ye nam sa ye so emo nyankopon so ahraw pa eye mi wie ni sa de mehwe fie ha se abusiafo o mencha se meyi omu de akyerɛ na afi wi a yahwɛ adusua no mu me de musomfo Bismarck mensa ende ye wo adom mesa e wo Foster Twum eka me ho wa ha se Foster ye mo akaba and I say nenso ye ton safro watimi aba na me ko manima Sister Grace ababio so ene on Sister Grace ye mo akaba ye nua and I say nenso watimi de odo abo odomu na afi me ko no ho a Samuel ababio so ne on pani same ye mo akaba and I say watimi aba na afi Dr. Kwajo Densi Amankwa eneti eto no haro Densi ye mo akaba ye nua Bismarck and I say nenso watimi edi odo abo odomu ene na abusiafo ye besi entrase na afi mama same abompaye edi amaye adofo no mama ye mompaye na metumfo umaye da wase so amaye kwanya se yembesua ho asem ne adofo no enche unchen na nyansa ni nimdie nyina wo tifa bidum ye na ye besua ho asem yentimi nsia ne mfa mobre se fata na afoforo nso ye no mu che nso enya sinsuanso papa wo mu so no mu so mfa bi aba wo mu no mu so mfa mobre se ne fata wadum nti amen amen masa ma munyina akwaba na afi ya hwe yen adisua no mu emfa last week ni hwe adisua to so anwotwe no o say having faith and aserinya didie last week adisua ni na abusiafo na gidie adisua se wutie ne this is your first time wutie na YouTube a obetimi subscribe to your channel no uwie so na ode wonsa so amia adoma no so echesese yes video automatically wonso ebeba beto wa yin mu na afi wonso wonya wonso awoso ede akwakomo obi se last week wantimi antie adisua na ohwe London Ghana SDHS Sabbath school na obu se ewo ho no obetimi aklik woso na wonso watie se ne gidie adisua se ne esi kwa adisua bia na kwasem se na eti apopa sanse se gidie ni mu a yentimi nsom nyame gidie ni mu a ye ne nyankopon ayonkofa bia ni mu mfa se gidie ni mu a Kristo som krompo eni ho Kristo som fareba ne ne fapem nyina gidie sanse bibia ni ho a esi ya na ye ho nyankopon ba ade ne eni ho odinanum kasa na so ye gidi se nyankopon odinanum kasa ene boy se ne chosem atro no sara na gidi se Yesu Kristo to so mai tosumi no so obeba gidi audisua no yesua ma ne to ya so mpa ye na ye toaso from enne e de ko adisua to so enkro no ye enkro no o se boni asempa no na afi emra no se wo hwe sa adisua so ye adisua bia no kwasem se ebeboa ye mpa ye sanse sa nsemfua miensan ye didi so yi boni asempa no na afi emra no eta ye ma yadwunumu ye yenketene anase kesrene kakra yadwunumu ye ntanta kakra ye ntante ase you knew how to reconcile these subjects ene maboafo wa hase ombeboa na afi ye nsunsuanso ne okwan befa so atesa enema yase ye nyina enim nso se bone ya ade a no kwasem ne se eha ni papa ye ne ya nyankopon ayonkofa entimi nhyemu kena nyina no eya na ejina bone so etweda bia ebinum krampo ka se bone eye part of us and I say nature entin kaima ye nka ho asem krampo but the more aye tena bone mu na ye nka ho asem nso enema ye dore ewo bone mu nanso no kwasem ne se nyankopon ma ye hu bone ewo ne mra mu ye ba behwe se ne bone esitie ye behwe asempa no se ne esitie na fe onyankopon mra no so se ne esitie eno na maboafo ba beboa na fe na otwe mu ya dosodoso na ehu okwan be fa so na ehu adusua so ebetimi asua fi na de abo bra na nsan ewiase mu yen ka abosem no ewo Psalm 119 verse 93 Psalm 119 verses 93 and 94
ne wayɛ krado bia betumi aka yɛn ka abɔsɛm no ɛde ama yɛ Psalm 119 verse 93 and 94. Nti radiasem. Me re free on see ada. Na no so na onama minyankwa. Me odia jemenkwa. Na medi won see echi. Amen. Amen. Great. Say ye koyenim no ebeba mu na fe yakasa ho. First of all, yenhwe akwansidie ne sohwe ahodo no, distractions and temptations. Yebe kan asembi kakra ya basem a yeta nimpa efa Samson ho. Yen kan ne kakra bi Judges chapter 14 verse 1 to 3. You really ahuri akan 16 verse 1, 4 and 16. Until first of all, no, Judges chapter 14 verse 1 to 3. Yenhwe asama ewo ho no. Ma yentie onyame asem. Judges chapter 14 verse 1 to 3. Na Samson sane ko Timna. Na okohunu oba bi wo Timna a oye Filistifo mama no bi. Na ofru beka kire naja nene na se akohunu oba bi wo Timna. Filistifo ma na monkofa no mremi nware. Miensa no na naja nini na kachire no se wu nuanom mama ne me man nyina muni unni oba bi na oreko akọware oba Filisti fo momotufo numu na Samson kachire naja se onu na kofa no bremi na onu na osomani. Amen. Amen. Afi Judges wana huri na kan 16 1 4 and 16 no 16 verse 1 4 and verse 16 wa ya krado no ebetimi aka chapter 16 verse 1 4 and 16. Okay. Na Samson simu ko Gaza na ko hu oba dwamafo bi ho na ko nchen o ka kire Gaza fo nse Samson abaha na otwa ne ho hia na ote no anajo okro no pono ano na otenidin anajo no nyina ka se ade chi anopa pa ibiku no na Samson dakosi dasum na sorry dasum no na oso kro no apono ne aponwa mienu no emu na otu ene echiri adaban enu nyina na ode bo akonkon swade ko bepo a echire Hebron enim no etifi na enu echiri no odo obabi Sorik subohwemu a ne dindi Delilah. Amen. Amen. What kind 16 no? 16. 16 verse 16 no. 16. Okay. 16 say na odi ne sem dwan ne ho da nyina yira ne ho na ne kra ho mete no ko owum enumu. Amen. Amen. Same yenhwe Samson sene yehwe akwansidie ne nsohwe ahodo. Samson abrabo okope se obewale Philistine ba later ko Gaza nso ekohu sabi oba janchre ni a ono nso pese eno nso ono na beye bibi ohwa etisen Nya Bismarck edas ne atifo nso edi nyamedin da mo asese mode maso FM ye. Se hwe akenka asem no mienu a ye kai free Judges 14 and 16 nyina efa Samson ho. Na me sure say ebia na wati Samson ho asem pen. Wontin so a adusiano ne akenka asem ye ti ase pefe se emre bi swin ema woni na agya nini na mo enam no. Okohu oba bi a na oba no ewo Timna a ewo Filisti fo mantamu. Na ono de ohu no an ya na yesi nipa ani etwia niwa nipa aniwa yehu ne ewa niwa no so a ya na etimi atrati ye mo even kura na ye ne ya nipa ya se eduwa ware so na woni wo pe oba ubetime hia ma bebre but wani to ba kum na so we de we ya na mepe
nti no Samson ani ebo wi oba na wotim na ne so no ha no se ono anu pe na ja mu pe wo mu mpe wo eno anu ope na Samson so eye obi a onyame ayi ni for special purposes na niema bi wo ho a ya na yen consult nyame first na ye ne atimi de ye pe make choices bebre adusuan mu kire mu ma yete asese na Samson oba na o choose no nyame efam de nanka nyame etiase efise o choose for a purpose so de be ya enka frisifo empredodo omo adi omadi Israel for no so na eyeta man ka true ono no enka Israel for no betimi anya omo hu fa hodie nanso eniema bi esisi wo mu a enu ntine ama nia na osusu no amamu eduru ba bi no Samson ede ne ho eto ono an eho so entine se nia awose omanyame edi kai wo nanim no na wama saa niema no a distract no na ono no eya ne se nia wahu na eye ne fe no enu na odi akiri na etore bi nso a menu mienu nso ekọ ema ye nia enti nia Samson eye no a wakaso oba we ne ope na wie ye no ehun se ni trima dia nanka ense se woka no wokan okase wo bibi a ye be friend abroma na sa abromi a ye riddle a oto ye nanka on pese omu beti asie eye na so beti asie kura na omu ho bekire omu ansa na omu ate asie yi nanso oba besi atimi edada na yi ni ewo no ama ne ense se woka no obie na no ekan nti adofo no mesrɛ mu ara yegusu tie onyame asɛm no eniema bi wa ebia na nyame de amawo for secret but one hwe ye obi a oben wo ana se nipa ye odada fo obetimi obunsan betimi anam obi so ama wadada wa ama wayi secret nyina agu ho enti oba ne nya Samson ho kwai na at the end of the day ne kra ne hadwen kra ne se oba na nanka opɛ no wansa yansa amfa no aman aware evise olusu no me yede no ma the companion enu anu eho anka ho anu osako hu oba guamamofo a ye friend Delila ena eno nso no nia Samson ne bia no wo hwe physical aspect ni ntino ono nso na nikodi na chisa ni na kono ntino okase oba guamamofo ya na ope nanso oba no nso se de enim Delila ede no amanfo kai Delila de ne mo pa esen Philist ni ne ede no enim se odada no ma nyanyame si enka yemfa apaso enka ni tiri no ono nso ojamu eka ni secret ekire no na adofonom adusiane de badan wa ma menu mienu si yebeti asese Samson de eye oba ana ebi omufa so etimi edada no na enso menu mienu nso no ebi ana nyi oba betimi afa ade fufuro so Samson ema no ho kwai ema oba no Delila oka ni secret ekire no na awieye no nso no na hoodin ananka nyame di ama na asubi maada no oma oba ni nya no ho ekwai ma awieye na ba awieye a oba no ehu sa secret no na nso anmonyanke nyame din se osi sauka verse 28 na osi upon all no na Samson fanse wani nyankopon relationship no ebe end no osa kai ni nyankopon nti sauka verse 28 no ho na 16 Judges 16 verse 28 wasi na Samson frɛ Awurade sɛ Awurade nyankopɔn afei kai me na hwɛ na hyɛ me din prɛko pɛ yi nko ara onyankopɔn na mentu mani mienu yi na mentu mani mienu yi wrɛ prɛko pɛ Filistifo no so imagine say mama secret don't share it but you share it secret ni nyina ni abeda nanso Samson ka say anye bia kra no nyame bi wo wa na oboa no enti last minute kra bibia eto atwa na yehu ni secret na nka na ho odi nyina asa no osaka say Awurade kai me enti ya kire say menu mienu Satan and as a controversies in the addition me yet as is rare na ye rare ye no crazy wo ho a if it's a certificate osoro ana onyankopon to obonsam eto asase su no woni minu mienu nyina ogusu a wo di se wo ye ne obeye bia so betimi awe ne enti ye rare no matter what ye ntimi fancy na ne osi ye huni se yire su pai so se de ne ara Samson kire ni secret nyina e ma wo lusu na ho odi nyina nanso last minute ni kura no osaka se Awurade kai me e ma onyankopon e kai ni last minute na wo link na ba se
saa nneɛma etimi distract Samson no wɔn nso ebia na nyɛ saa de korɔ no abi na ɛbɛ distract but ebia mikasa ebetumi aba sɛ ebi sports kora na ɔpɛ ne kɛse nti sports ni nti no unya brɛ kora ɛmɛ nyame ɛnu kwa sports ni nyɛ bɔne o yɛ bɔbɔ na wohwɛ bi ada ne bɔne ne sɛ nanso ebi at the same time no na nka teachings bi ɛkɔ so ana asasafo ma hiaw ana asɛ wo makro hiaw ana asɛ wo yiri hiaw wanhwɛ ya sports na ado ani adi akyire nsa ebetimi agu awariye ebetimi atwon afiri onyame adwuma a ɛwɔ sɛ wo yɛ ho ebi kra na wo de shopping ana wo konum sɛ na fie ɛwɔ sɛ nka wo starting in term nanso one starting in term afei homeda no kra akwakoto afei no shopping anka wokɔdi di abedidi no enye bɔne sɛ wokɔyɛ shopping nanso no ɔbonsam bɛyɛ ama no adistract wo afiri onyankopɔn hɔ enti time a wɔsɛ wokɔ no nti wani na homeda no akwakoto hɔ nso sɛ oh manya beduru de ne a wɔsɛ metɔ ne prɛko bonse na ɛno nso agye wo brɛ the same thing ebi a social media adɔfo no yɛwɔ asase su ya na sɛ nemrem no ne yɛkɔ so paa no program bi wɔ hɔ ebi a na yɛkɔ so Zoom ana asɔre dɛm nanso wonya ma phone so sɛ mehwɛ movie baako ana sɛ mekɔ Facebook ana sɛ mekɔ TikTok ana sɛ mekɔ ha behu anse edwiri ba gidigidi behu anse na distract wo ɛno betuma yɛ kwansidie ama wo Samson deɛ ɛyɛ ne akɔnɔ deɛ na de ne kɔɔyɛ wo deɛ betuma yɛ Facebook asɔre a wote saa 24/7 even aduane kora yɛ die ne kora no ebi ɛno nso betumi ayɛ akwansidie ama wo ebi sɛ wakɔ party ase o ana adɔfo no nyinaa hyia metuma ni hwɛ a ɛsɛ ni bi anka me nwia bi anim ha aduane ne ɛte hyerɛnhyerɛn deɛ wonim ne yɛde yɛɛyɛ sɛdeɛ ɛdistract Samson ɛwɔ n'akɔnɔ deɛ no the same thing na adɔfo no me ne omienu nso shopping betumi adistract social media betumi adistract yɛ aduane kora yɛ die betumi adistract yɛ sports betumi adistract yɛ ana nneɛma bebree betumi ayi attention afiri nyame asɛm ho ɔsɛ asase yi so ɔbrɛ ɛne mu akwansidie nti no wanhwɛ yi a ɔbonsam de nneɛma no saa no bɛfiri ɛbɛ fa yɛ mu ama yɛ adwene afiri onyame asɛm so onyankopɔn sɛ yɛ no asɛ twerɛsɛm no sɛ Yesu Kristo ɔfa saa ɔha no nyinaa mu bi asase yi so nanso no nyinaa akyi no onyabrɛ de ma ne nyankopɔn enti tam ɔne n'asuafoɔ yɛ n'adwuma no nyinaa brɛ bi duru a no wate ne ho akɔ ne nyankopɔn akɔ kasa akɔdi nkɔmmɔ wobɛkɔ adwuma wobɛyɛ nneɛma bi a wo kunu ɔsɛ attend to no wo mma ɔsɛ attend to wɔn nanso all the time no find time with God na onyankopɔn Yesu bɛyɛ nhwɛsoɔ sɛ ne nyinaa akyi no mmerɛ biara na onya ɛbrɛ ɛma n'asɛm na mmerɛ biara nso onya brɛ nso de ɛbɔ mpaeɛ na wɔde hyɛm ne omienu tirim sɛ yɛnhwɛ yie ne yɛnkae Laodicea asafo no na Paul Samson de no ho to no ho so sɛ wɔ ahoɔden nti wotimi yɛ bibia obia ne obetimi attack no Laodicea asafo no sɛ yɛ rich just say we don't lack anything nanso nyame ka kyerɛm sɛ ɔmo ni mɔbrɔfoɔ paa ebi ana yɛ sɛ wo de yɛtrɔsɛm no unnim no papaapa quotation bia ne hɔ a unnim nti yɛ sɛ we know all but nyankopɔn ka kyerɛm no mienu sɛ yɛanhwɛ yɛ a yɛbɛyɛ yɛn ho sɛ Laodicea asafo no wɔse nia ɔhwehwɛ kora sɛ ne nka yɛyɛ nwunu a nka obetumi aboa yɛ ane yɛyɛ ahyia nka obɛhu sɛ ne yɛwɔ sɛ wɔnto ayɛ so na sɛ yɛbɛyɛ nwunu ne yɛbɛyɛ hye no deɛ botoro bodwo ne deɛ yɛnhwɛ yi a wɔse ɔbɛfeɛ afa n'anum na ne yɛdɛ ne sɛ wɔse yɛanhwɛ yi a ɛkyerɛ sɛ ɔnya nhwɛ yi nti ne yɛnhwɛ yi na adɔfonom yɛanyɛ nneɛma bi a ɛbɛdistract yɛ yɛde yɛ ankɔ nsɔhwɛ a nyankopɔn ntumi bɛyie ne nsa afiri yɛ so na mmom ne yɛnyɛ nea ɛbɛsɔ onyankopɔn ani ne yɛntweme onyankopɔn daa nyinaa amen meda se Same wayɛ adeɛ paa sɛ wakyerɛkyerɛ mu abusuafoɔ yɛbɛda Same ase onyankopɔn ɛnhyira sɛ wakyerɛkyerɛ mu de ama yɛn bɔne ɛyɛ kwansideɛ nyame wɔ original purpose ɛma yɛn nyinaa Samson na ɔwɔ purpose but bɔne bɛyɛ kwansideɛ de twe ne firi ne purpose ho ɛna onyanka nyankopɔn sɛ ɔsufrɛ nyankopɔn ɛma nyankopɔn I don't know deɛ wɔn nso ɛtwe wɔ firi onyankopɔn adeɛ ne bɛyɛ bɔne abra ayɛ kwansideɛ ma wo ne nyankopɔn ayɔnfa nti sports ne whatever na ɛnyɛ no ne bɔne
no, but at the point and no bem chinwe free winning yankopo yonko famuno, not just say a boni at the amount sana at the end echo. Made us say, or say strongholds in my relationship with God. And I said, many on yankopon tem ayonko fano aptrap or yahudo. Ye share or coin be faswa ye ni on yankopon and temuno ebe ye ding. Ebe strong. In fact, yes, Christo can same be how are you be dealing with a dear air destruction or ya brabumu. Not me ama ye ni nyankopon temuno aye ding. Well, yan should be yes, Christo can Mark chapter 9, verse 42 to 48. And son of mama Dr. Densi Abamu has say Mark chapter 9, 42 to 48. No. Yes, Christo can and same be how are you dealing with certain things. 42. Yeah. Na obiara obetu nkuma yi a woji die yi mu baako sintidua no. Eye ma no mom se wodi oyiwa mmoa kesiye sene ne kon mu na wodi no koto pumu. Na se wo nsa to sintidua twa. Eye ma wo se wodi basasini beko nkwamu. Sini se wo nsa mienu na wodi beko amanihunu krom. Oja a erinum danum 44 no. Die won aboa nwo na oja no num. Oja no num na se wo nan to sintidua twa. Se mawo se wodi nansini beko nkwamu. Sini se wo nan mienu na wodi wo betu amanihu krom. Die won abua nwu na oja num na se wani to sintidua tu eje ma se wodi ani kro beko nyankopon ahinie mu sene se wo ani mienu na wodi wo betu amanihu krom. 48 ne twato no. Die won abua nwu no oja no num. Me da say consistency yan show some yes Christo kani in terms of say obenya osoro ahimamu mu na one nyankopon ayonkofa mu ayede no so wani ba ko na hawa na se wutufiri ho no na eno na beboa masa ayonkofa yi adimu a ositu so wona ba ko na hawa osi twafiri ho so wonsa ba ko a twafiri ho no asem ben na opeso ka che ya o kan wa bebudie mu sei me asepa obone asempa no ene emra na ekwaya me no mi no be fa so anya ayonko fa stronko ewo ye ne nyankopon akwa entonum no de emaye into wase bible no mu abasem bebre kire na se kasafa akwanya ye ne nyankopon ebenya ne nyankopon relationship no aye strong and as aye den pa na so wase kwan bia so ne ana ye akwansidie bi wo ho a ya na ejeje me ne ombie no se de be ye betimi anyi nipa ewo Kristo emu enti noma ne bi no ode ama ye se ye nwene ho ode ensta ye enan ene yes ana ma we nyina ye noma e ya kwansidie bi a emmoa me ye ne nyankopon se de ye te wo ye wiasem emmoa me ntimi emma nyankopon no enti wa ma ye noma bi a me no mi no ye se etimi adwene ho ye ne koye be fa so a ebetimi atu akwansidie na ebetimi aboa ya hye ye den ewo enyamsum no enti wase Korinto fo ma edika 3 nchechemu dumien no wase therefore let him who thinks the ye ne so ogina ho no wase oyede onhwe ye no wanhwe ase enti wode mai te say something ede no ye ode ne hoto ne ho so and mra ode ne hoto ne so no ede ne down ana say ede na hwe ase e bai enti me no mi no normal bi aye na trust no kire say ye nhwe ye enim se agina ho pinti ye nhwe ye no anhwe ase odi bebre ma ye enti e kai Matthew 6:2 no say it is wo ye ade a nhye chotrobentu ni wanim se de nyantomfo eyo no ya no shi adam mu abono mu se de obenya enipa anim enmonyam no kura me se wanya nakatua dada enti papa bia ye ya ne ya pese ye ma nipa ho se aye ne ye ne enti wo se ye nya se ye ka kire nipa study ye papa te how good we are what ye mre ho ase
said the Yesu Christo so a brand and once no and no boy am a nyankopon some yaptimia build a strong relationship and as I am fast strong ye bet me down no can be so say was he ampo show obam a condona at the right there on na ada and was like as when no so how I had a traction so no my way na chira me won say yen last and as yen akono enfri yakomemu eno ye bibi a AC ekwaya entimi ni nyankopon a relationship no enko anim was he kwa ba kon so kan no Matthew 7:1-2 no was he judge not that you will not be judged. Emu aten no emu aten because aten from na bebu nu and say no ye there or the bebu until was stop being judgmental. Who be away there why say was say Christopher no nyame fan share and sase enye sa na nyankopon kuto no otimuafo a yemfa bibia ncha ne sa na bresem no obeye amaye na Matthew 5:44 na ya na ye me de pay ye Christopher to ho sini yie na adesua na che say si entimi anye bibisa emwaye emye na enyam som no nyame entem no enkoyi wase o ka kire say ye no ye entamfo omo a omo kasi ye no ye nya de ye nhyira omo na no sa no ba me ya ho say ampa ye nyame ema eto da bi ho ya Christopher bita wo no so beta ne sa Bible na say ye tia ye mistake etu yo Christo no na de ho asam so obi mpewa asem ti mpewa asem a ene afaso bi ene so onyam som no ntimi nko anim unyini wase sa ankrofo na yesi ye bom paye mo omomom na ye show mo de ne ye dom also stop hating your enemies ekwaya afaso taw atamfo no jai na nyame fa nhyɛ wɔn nsa ɔse bɔ mpaeɛ mo ɔmo na di mo ɔmo na nyame na wɔ brɛ estem wɔ bɛyɛ de ɔde betua ɔmo ka saa nɔɔma wei ne nkwai pii wɔ hɔ ne nsɛm pii wɔ hɔ a Bible na ɔde ama ya ɛboa yɛ siesie na hyɛ yɛn den ɛwɔ yɛn ne yɛn Nyankopɔn ntam ayɔnkofa no wɔso waka kyerɛ me ne omie no so obi a ne bo befu ne nua mpo ɔyɛ de obedi fɔ ɛwɔ de atemmuo mu Matthew 5:22 no nti wɔse yɛn nyai si ebu amanfo yɛ bu fu nkrɔfoɔ tam bia no mfa so pii ni so na ye saa no man nyina na ye jaate ho afiri mu a ene oboa me no mbio no am ye nya strong relationship with God ye nima nkrofo ya tamfo obi a ho so mpe wasam no de na ye man da bia no yetia saa nkrofo no saa no ma we o se ye ya bone na de saa no ma na ba atete entamatam bia na de ye de enye no ye se di ekire nanso ye pese ye ne Nyankopɔn ayonkofa no esi pinesita ese saa no ma na etimi twe ho firi ho na no aboa ya ma yenyam som na si yie ni atimi anyina honhom mu e wo bone wiasem medamase amen medase kojedensi se ne wa chechem na busiafo ye hwe bone emra no asempa no ya hwe bone je mienu nyina bayi ntimi se kire bone se aye akwansidie dia man na Yesu su se ade bia e be ya akwansidie no say wani say den wodi ya bebudie ede maye so wani na ade behwe bibi ene be hawa hweniye so wonsa na ade be bibi na be hawa hweniye so wona na ade be bibi na be hawa hweniye yenye very careful ewo ya namon tuomu ewo ni Kristo ayonkofa ye pese yenyamo ase na yenko emra no so yenhwe edien ni emra so the law emra no now asana no yenkan Romans chapter 3:20 and if 1 John 3:4 yenhwe asema ewo hono Romans 3:20 and if 1 John 3:4 ne wa bibia ankan na fe yenhwe sene ho nso esitie Romans 3:20 asi efrise orimfiri mra nnwuma mu hunam biara bim nanim na mra so na wonam hunu bone yie amen John 3:4 obiara oye bone no oye de tumra na bone ne mrato amen sister Grace yenhwe sene ensem na twa no ho abutu ha se ye be kira se na sen na ye ntiase wo san yitu sem a ya kan wa he that's Abraham Bismarck me ye tie for ni ahwefo so ye damase sem na to ha am say we say the law and as embrano now can we say na ubesi akyekere bone ase akyere obi a onye Kristo ni na say na Bible no kyere bone ase so obi a onye Kristo ni no menim say embrana ye betoto me fa say abusuampo
embra obi awo law and as rules won abusuam. That's right. Se wutimi bu rules and say meye no mutie won hyehyɛ ma wo mo se wo yesi a wo be yesi. E na afa su ye kɔ adwuma mu a ye wo mbra wo ye adwuma mu. Se bra time say wa ma time say na wo ye late. Emfa bibi mfiri adwuma mu nkofie. Wo ya eye bɔne. School mu yesi embuli wadamfo. School mu yesi enkontokwa. Ni nyina wo ya ye de wo bɛkɔ baabi am yakɔ discipline o. Na even krampo ba police ma omu wo mbra. Mbra wo baabia ye hyehyɛ ɛda ho even po ya sole ye wo mu kra na ye wo mbra wo a ubusu a de mbra ne bedi wa mo se we a we ye na ye bɔne enti ɔman bia so etimu ɛwɔ ye mbra ti se nipa ne Kristo ni mpo na aka Bible ma se no onte ase a ubetimi de na fa wi ase mbra no because amra na nyame mbra na bi na wi asefo no so de ye omo mbra because enye bɔne enwia de Bible so aka se enwia de enti ukɔ sai mo se de mo kan se wo se efiri se orin free emra enwuma mu emu honam biara efo anase enhunam biara fo na emra no so na de wonam ehunu bone eyie enti wo se emra ne so na nam because se emra ni ho aka ehu se mekowi ade e bone but emra ne be mma hu se oh me ebia obi ade enye media na mekofa eye bone enti emra ne be di me enti emra no na be mma hu se sa ne ma we nyina ye bone enti ne ma bia ye bia na wo se make sure se body emra no anase minka ne se emra eni ho a enka boni su ni ho because emra na ma mi hu boni nti ukọ de to so biem no so wo se obiara a wo ye boni no oye de to emra na boni ne mra to e na me kan nti boni ne na ye mra to no because say boni ni ho a ka me hu se boni bia ye boni nti se na wo ba wo sa ba wachi biem o se na David o se ha no se boni ne emraton na won kwati boni o se ne wakata boni ho ahye yen tebia ase okay o so wakata boni ho ahye yen tebia ase nti onyame enim se na nipa yesitie nti wa me ya hu se boni da wo ye boni e be ye o sei wo ye boni e be ye o sei but wo se boni fefra na awrade de boni achew enti wo saba ye friend say the Psalm 51 verse 5 na was it David e bro kofa Uriah yere Bathsheba no was wo ma Nathan ko yi naten say e bia babone a wadie no kofa wo nua be yere was ye no na o twro say humi mo o say she o wo me amumuyemu na boni mu na me na enyin se me that is a boni cry na eyedi ene because ye be wo ye na sa boni ni we mu dadansa na wo ye enti David hu se wono wo ye de bonye ni nti na ma okofa obi yire enti ye kan ye na ten no eye ne ya na onu no ho wo sra Boniface Adurade me sro fa me boni chene sa so na ko Jeremiah 17 verse 9 no wo se akoma wo hoyi eye ndada sene ade nyina na we nsamone para na hwan na ebenya emunhurumu wose hwan na ebenya munhurumu boni mu odu boni betimi eprawo boni na emra na ekata ye ho no na ma yetimi etre nkanya mra ni ho a ko bibi ye bibi na nkwafa ne ho adi but emra ni nti ema obi ye bibi a ontimi mfa ne ho ni firi se na emra na kyekye no wosase emra no so ye ha wose emra no da ma ye hu a true light eto body so ma ye hu bone because body mrano de me hu se bone we ye bone no sa so de toto se ete sa hwehwe niwa me ti we me yi we ya me hu no but se me man sha me hu ni yi enti o se ete sa hwehwe niwa wo de ahye no e ma wo hu bibia atwa ho ahia enti mrano e ma wo hu bibia ye bone atwa ho ahia bia no ete sa hwehwe niwa e ma wo hu no o sa so de toto ahwehwe se me pie na se de pada bo ha ne do so a ahwehwe no be kire me se pada ade abu wanim ne do so do but ahwehwe ni ntimi pepa pada ne mfiri o ma me ayi se me ankasa na me pepa enti mra no wa na obetimi ahye wo ho so se ade we ye bone enti awrade boam na me ntwi mfiri bone we ho fi se bone na ntimi esesam ana se de ma bia wo ye nti ayi se wa ankasa wo ma ho kwan enti wo se ye no na ma ye itimi de wo se mra no ema ye ma wo se mra no ema enioma emuda ho na afi nso ema yenya yen ho entiase emra no na boa ye ma ebia no ema na ema mu da ho me hu se we ye na we susu nye enti wo se asam ye ni nyankopon ntem ema ye ni nyankopon ntem so ben so wo se ni nyina boa ye na wo sa hwe wo se emra nsem du no wo sa ka emra nsem du no so ho asem
mmaransɛm du no ɔse sɛ mmaransɛm du so nyame de maaye no ɔse first four no ɛyɛ ni Nyankopɔn ntɛm ɔse first four no ɔse nyɛ nyame foforɔ bi nka me ho ɔse ɛnyɛ ohone biara ɛmo Awurade Nyankopɔn di kwa ɛna ɔse kae homeda na ɛyɛ no kronkron ɔse yɛ ni Nyankopɔn ntɛm sɛ bɛyɛ ni Nyankopɔn ntɛm yɛbɛdi ne mmaransɛm so ne yɛbɛbrɛ yɛ ho ase ahye na sɛ ho sɛ wɔno ne ɔbaadeɛ nti na ɔde saa mmaransɛm duwe ma wɔsa wokɔ na 5 no so ɔse di wagya ne wo nani yɛno yɛ nipa ne nipa ntɛm nti wɔde yɛno so ma yɛ sɛ bɛyɛ a wobɛdi wo paamidi wontiatia wo maame na wo maame bɛtena asomdue mu na wo sa ba de tɔ so bi no ɔse ɛni awu fi sɛ wodi awu a asa yɛyɛn akrampo yɛ mram no di awu a yɛde wo bɛkɔ court ebi okra yɛtimi ko bi tuaka enti ɔse ɛni awu fi sɛ wodi awu a ɛbɛma wo ni nyame ntam no kra nyɛ papa to ɔse mɛni awu de tɔ so bi mu ɔse ɛnsɛ awareɛ wonu nua bi yire enkɔgye ne mfini nsɛm wonua bi kunu enkɔgye ne mfini nsɛm ɔse nsɛ awadeɛ bibia a wode yɛ bɛgu awaleɛ mpa ho fi bia na ɔse nye gyae ɔse ɛmɔkro no adeɛ da hɔ na nyɛ wode mfa wo nsanka fi sɛ nyɛ wode na ade wo nsaka fi sɛ wode wo nsaka ne nyame mmra no adiw ne wiase mmra no so so asa adiw agu so ɔse eni wo nyɔnko ho adanse krumu adeɛ a wonhu yɛ ne nkasa me ho nkeka nsɛm wo nua so obra nim sɛ ne nyinaa yɛ bɔne ɔse ne nyinaa hyɛ mmra no mu bi ɔse ɛma wani mmere onyonko de onyonko bi bia ne fie na yɛmoa na ne bi bia yɛ onyonko de bia na ɔse wo hu na yiwani ɛma wani mmere menua ɔse mmra ne bie yɛni ɛma yɛ hu bɔne mmra ne bie yɛni nti mmra ne ni hɔ a ɛnka yɛ hu bɔne krampa nka yɛ hu bɔne biem nti wo kɔ akɔ Mark 12:30-31 so ɔse do Awurade wo Nyankopɔn ɔse do Awurade wo Nyankopɔn fo akoma nyinaa okra nyinaa wadwene nyinaa ɛne wo honhom anase o strength ni nyinaa ɔse fa do Awurade enti wɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ Awurade ne dɔ no enyi bi mfiri mu mfa bi nka ho wɔse ne dɔ no ma mu fa obi bie ne padua ne nyinaa fa do Awurade na som no ne di ne mmaransɛm so yɛ saa deɛ a ɔse mmara bie ne ho etia wei no wɔse de sɛ twatɔ sɛ dɔ wo yɔnko sɛ wo ho ɔso ɔdɔ ɛkata bɔne nyinaa so ɔdɔ ɛyɛ ade nyinaa so panyin nti dɔ wo nyɔnko sɛ wo ho nti wo dɔ wo nyɔnko sɛ wo ho a ɛbɛma woni Nyankopɔn ntɛm ayi abɛn so nti de ɔka ne sɛ yɛni afoforɔ ntena yie yɛni afoforɔ ntena asomdue mu ne yɛ make sure sɛ yɛni Onyankopɔn ntɛm no ohwe ha sɛ ɔse Onyankopɔn ɛde ne mmara no ɔma ne ba no ɛbɛ menka ne sɛ Onyankopɔn de ne mmara no ɛba yɛn nkyɛ sɛ bɛyɛ ne ba no data no de mmra ne ma ye nananom wo bepɔ so ne onamadi ye so yi wo ho but ne de ɔde ne ba no so ne fa ye benya nkwa ti ɔde ne ba na besi hɔ ama mmra ne sɛ ye mfa ne ba no so ene ye nya nkwa enti menua de wo ka ne sɛ ye ma kwan ne mmra we no emo ye ho ban ye wa asafo yi mu wo se bibia ye bia no obonsama ma mmra na be burden amana be aso ɔde ayɛ sɛ be burden amaye enti wo ye also ebia obi bi mpo awu a oh me yehome dani ebia me mabusua nyina nkɔ aye ye wo ma me awu pa wo papa awu pa wo nkɔ aye nkɔhwe nanim mpo wɔsi da bi home de na memre da ntimi enti obonsama ma na be burden ebia na wo pa adwuma ye na adwuma bi akɔpie memre da na memre da adwuma no kebetimi am ye twa cap 3 times ama wo de akɔtfa wo nua bi krampa ne school fees wuntua ye nanso home da ne nti wontimi nkɔ ye sɛ adwuma no enti obonsama ma na be burden na ma ye sɛ because of ye no ɛma ye ntimi enhwe ye nua no manase ntimi obeka se anyame kra ne timo oden ade na wo nkonko ye adwuma na ntimi nye sika nkɔhwe wo nua wose ne nyina no ye moa na ye ma ne nye bed in my enti de wo kan se wo hwe John 1:5-3 so a wose Bible ne ka kire se wose the Bible tell us for this is the love of God we keep his commandments what you say wose ne de kom ye no so ne mmra nsem du enye bed in my enti me nua wotie me nua wo hwe me wose embra no sɛ ebia emre ni hɔ a nke hu bɔne kura nke ye hu sɛ bɔne wɔsi mi ɛma Onyankopɔn mmra no enye burden ma ye enti Awurade ni yenua no ntena yie ni ye ni nyame mmra no so yie de nyame ba oyam di ne so yie enti obefa nyina akodi da ensada amen me that's sister Grace oya there wato wo abiebie mu achechire mu Onyankopɔn enhyira pa sɛ wa ye ne sa de amaye kwasem sɛ ni kwan sɛ mmra no eye asudi anase eye adesua bi ede maye wo adwuma mu na ya hyemra ye ebia ye nomonsa ye nom enubone ye nyese ye mra ye governor adwuma no wo ye sa de ne enya wa
yɛbɛyɛ wo de yɛbɛyi wadi sɛ wonyɛ saa ndeɛ na ade ntina saa mmara no yɛbɛɛden ma wo sɛ wote ase nti sɛ ɛwɔ mu ana inspectors ne ba sɛ ɔmo bɛyɛ inspection yɛafrɛ wo akɔ room hɔ sɛ yɛkɔ test wo drug yɛkɔ test a wodi anigye na ɛkɔ wokɔ koraa na wɔto nnwom because ɛnhyɛ wɔ ase because wankasa saa adeɛ no saa na sɛ saa adeɛ no te ɛnyɛ burden ɛma it only becomes a burden na wankasa sɛ bo di bɔne na ɛna na ayɛ wo saa nti yɛmpɛ sɛ yɛdi bɔne nti yɛhu ni sɛ yɛ burden ana meboa yɛpɛ sɛ yɛdi bɔne nti yɛsɛ mmara no yɛ burden yɛfiri hɔ de anakyɛ sɛ adefoɔ de yɛnam mu saa ɛnyɛ saa ɛfiri ase yɛnto ase no afei yɛnto ase no yɛnkɔ ɔse now Sister Grace atwere mmara no passing is it now say the law and the gospel afi yemfa ntoto mmara no ne asempa no se ne esiko Matthew chapter 5:17 and 18 yenhwe asema Yesu Kristo kafa mmara no ho Yesu Kristo ne gospel no yenhwe asema kafa mmara no ho simo se me ba se mese mmara no anadifo no mama mese nemum mehye no ma na okure me simu se osoro ni asase nya ntwamu yi atwede kitu abako ana sensan ba kumpo emfiri mra no mu ntwamu gise nyina ba mu asa amen good Foster yenhwe gospel no ne Yesu Kristo na ekasa yi ene mra no so na yonkofa na ekise bom mra no ne sempa ne bom sanse mrano eboyen amaye hu ne sese yeye sa ne atwe ho afi ho na mrano enso entimi emaye entene encorrect yen ana mrano so ehwehwe se ebedifo mrano ehwehwe se ebehu se ayebone na de sese mrande ye no na ayeye ana asempa no ene Yesu Kristo odika kan no ene Yesu Kristo na waba se ne mra no entimi anyeye no ono ba beje yafim enti ana oye some amendments ewo mra na yen yedi adwen ene yakoma ene Yesusuye efolo mra no na enye saa na Yesu Kristo so eye mra no ne mami kan for mra no 10 commandments no the first 4 no for Onyankopon the last 6 no for yen hu nipa so enti first 4 no enye Onyankopon di basapasa enya mfufuri nka me ho na ase den enye ohoni bi na kai homeda as for God na de last 6 no so yen hu nipa say be ya ye peace among ourselves and no ana obonsam enso capitalize all these things na fe ye ni bebia esese ye fa bio ye kuma nyina bubu ye nim se ya ye bone into heaven ya kono itimi kobi ene na asempa no e de baye na before say meko asempa nim no won say awofo bia ope ne basem na ope ne bayiye no o de emra e kire ne ma say sei na ye na akwala obeye setie no o follow a won say o bibia akoyi ma no na ne wan follow no utim say na enema ye basa ma no sana Yesu Kristo di asempa na ba ana wakase musu se me basa mra no mama se mra no den commandments no be wa me se no da mo be she ne ma na she mma obehye ye no e kire ne na yen nipa yi ye adetu enema bibiri ho a ye ahye sa mra nim so Pharisee for no especially say Sabbath ukọ na say unanti kra na ho T50 kra na waye bone e komo de o na say ubi didi kra na ensese ukọ no duane ana say upe bibi kra di ensese komo de o ana Yesu Kristo ba say no enye sani ene say ni say nti na mebre na ka say Yesu Kristo ko fu nkobu aburu no Yesu Kristo anko fu nkobu aburu so I say aha eno ana obeye
nti yen kasa ye de emra na se ya nwe ne oye emra no ho a yen kasa kuma yetimi nye nti waka bi se wo dom ya di ma hyede so ahyede ben emra sem no ne obehye ne ma no ten commandments no obeye no si ni so den ti no kasa asempa no Yesu Kristo no ana oye emra no no ana aba ana o chechere yen se yeni mra so emra ben eni ewu mokro no ka homeda na enkronkron emonya kopo di basa sa no de to be hye ma afei ose ofre Abraham no na Abraham ewo bonim mfa nsa abosum fie o bonim into ofre Abraham no ana o kacha Abraham say Abraham nantimanim na yepe so what does it mean nantimanim na yepe na say mran sam so no diso so inti Nyankopon emfre odidi ni ana otini ni biara o bonim onfre no anyesa onfre no ofre wo awo bonim no ofre na gusu wo bonim no a na wo bonim but ofre na wo pie free bonim a na fe no de ne mransem no e kire se de midi kan ka se obatan bia cheche ne ma papa iye na me kan teachers edition no some scenario bi say entafo mi no bi won di bia omo didi kura na bone omo tu omo na akwa bontin kura bone ensu bia obo bontin bia bone gise de omo fie nko enti they were not used to outside only say ifie ana omo wo enti omo nyi no ana bako eye wayward fe why addicted ayi drugs and sa yes and owie na bako na oye setie ehwehwe enema bia sese oye no onyankwa saba pepe na tese ya abrabo yi that's right chosem no ene da hoyi ewiase nso na ewoyi chosem na kire enema yen follow na aboa yen na se emra no ye de yakoma ene yadwen se emra na ya hwehwe de ono ye emra no se oba me ahoden ama etime di emra no so se de ofra Abraham na Abraham etie na oba ne nchen na fe Abraham follow no na o follow ne mra sam so a yen so ye onfunsum ye owiase ye obonim ye pie na ye ba Irade nchen a ono ana ebe directing affairs I was asking for word with him. That's right. Say they buy a 9 inkuti abonim. Na wa kire ne yefa na oba yasa afata. O say yenhwe Daniel ono so obompaye nye nakoma enye nadwen ohwe Yesu Kristo odinkunim Abraham osrema Lot edinkunim na Moses so edima Israelfo no na Nyankopon so eden etie yeso ye setia nyame obeti na yeso ye dia mafoforo na Nyankopon so eden etie men nyame moye no nka ye ho na yemfa ye nkasa yepe ene adwen enni mra no so nemo yenhwe de oye mra no no ne beboa ye amen moya de mo bo adwa pa uziafo yegusuara ye hwe emra asempa na afei ye hwe boni fa ya hwe boni ya hwe mra ya hwe asempa no se ne esi but so wo hwa mo be kaya 2 quarters ago ne ye Exodus no time na Moses kwakoje samra sem do no the word Hebrew word or the describe you know enche da nye command but na ye promise so be kaya na ye promise in this promise 10 na Nyankopon dia mo Israel for no eye boshe a chese se mudi mashede so a this is what you are going to enjoy and na eye enjoyment to enye something that ekwachichiro mo and se mudi mashede so a enjoyment no ba ko se obi nkofo obi yire so what I say enjoyment ba kwa mbe enjoy ni se obi nkonya nyame foforo mbeka me ho
enjoyment ba ko ne say obi ntwe sekan enko wo bi enjoyment ntina nche da nyam rasa echichire omu eye anije di anyankopon promise asemudi mahye so you are going to enjoy all this promise enti wo fi say nka wiase nyina yesi yedi onyankopon akyede so a anka yenyanko heaven no anso nke be feel heaven was asase so because obi nkofo obi yire obi nkofo so we shouldn't see it as ade bi echichire ye eyodo promise anyankopon de ama yesi di na hyede so sa nema we nyina emma ye ntam krampo sa na te ke yanto aso na fe yenhwe ne edi so na fe yemfa nsore yen adisua yen adisua no so or say knowing and doing knowing and doing rehu and affair ne re yanhwe se ne esitie se ne akenkan sem bi ekọ ewo ha se Matthew chapter 7 no yen come from 21 Matthew chapter 7 verse 21 to 24 near huri akan 26 no so okay yeah Matthew 7 21 to 24 okay to 24 no and you be our me say Awurade no na obekọ ostro ahenie mu na de oyemaja ostro no apede eda no enipa pie beka kire me say Awurade ya mfa wudin nhyenkom ya mfa wudin tutu ahomane na ya mfa wudin nyo ahoden ne pie ana eno na mepai maka kire ne say me hu moda mo free me sonko mo a maye de entene enti obi a otema sem na woyo no me de ne beto obadwemba a oto na ban obotan so no ho na osu kase toy na u 224 na huri na kan 26 no 24 26 na obi a otema sem na onyo no ode ne beto obakwase a oto na ban anwia so no na nsuo kase toy na nsuo yiri na mframa boy na bebobo amando na ehwiase na hwiase no soy okay young fancy wa I think say that story of something that familiar pa and you be of semi ready and na all kind of hono and na what the toto near we yesuti and in your own yesuti or the toto near omusi dino nti near yesuti no it's what botan so nti sem from afua enam say osi no botan so ejina ena ba ko no nsi the opposite kaje den si dien adusua same dien adusua ena opese enya no ha that's in Bismarck se hwe adusua na ahyase na o ma ye hu boni ana wa me hu asempa no ana wa me hu emra no imagine say beginning no boni ma hu se miyewe ya we ye boni ana ma hu se Yesu Kristo ni asempa no ana mmra nso bi wo ho a me ya benefit bebree ma me na dum na wode adusua ne ba wie no se ene wa hu boni wa hu mmra no wa hu asempa ne dia ene wa hu na dia na wore wa hu adofun na dia na wore enti wo tumi no mienu fo se wase enye obiara wase awrade ana ebekọ heaven ebia na wo de nyame ne de ye bo ni din na wunim pa de trose munim pa enwumi oni edesene obia wunim bibia yi nanso kai se trose me se enye won na wase de awrade nyina na ebekọ heaven edi entira knowing God no eye different from say mi hu onyankopon na me ye na sede mi hu onyankopon na me ye na pede se ye ma anase ye yire no ma ye ni wo mutifie kura no anase ya wofo no no emre bia no we expect se wo kasema anka obabedi so eno na chide respect a wo ma se anso na be ma I'm the head of the family, I'm the head wo de ye ho ho enti wo expect se nia obeka bia no anka wo yire enye ma na enso ye benyami mu a adofo no etore bia ya na ase ya ye pretenders you can be at the church Nenso no eba quotations via you can proclaim whatever. Nenso no ye ba wo ni ye de toto ni unim no ho a emu eda eba bra bebrebe. Etre say we know God fine. Unim ni trust and fine but we de adwuma. E ho ni nia adusua na wie ye kra no o tu me no mienu fu ho say adusua na asase no ame ye hu boni e say nia something ye ni ko wie no ni
afei wasa amam no mie na hu pillars bi a wase ye hu ni yie se de be ya yen fall into the same temptation na afei so wa mie hu se ne betimi aboa ya mie free that temptations num no eye emra no because en be ye guide na nyame adaroma ode Yesu Kristo asiwa maya adafo no ka kire me no mie no se ye hu Yesu Kristo a ye mfa na asem no enye adwuma si ya mfa anye adwuma a ye be te se obakwasea no a one de wo stu o si ni da no kosi etu anwuamu no odi si anwuam ye hu se mfrema boy ehihimi ba ko ani abre ono no si ni de obotan so no no on de o ye ne de wo anwuam because onim se obotan no onwa ne kura en konfinfin no wabre e bia na problems bi e ba so no nyame de hyewodin se de be ya ne be ba ya din sene sa no ubetimi agina enti samre yi a wo fa o ya umnum samre a wo de tutu se wo ye wo de wo botan so no e din de bet na wie ye no e be wie wo fa ne se so easy enti men ye no e wo anwuanu mu a na me fa bibia so easy na me ntema at the end of the day no there is no any cheap nyamsum bia nyamsum na yesum no ene niema bebre ne nam obeduru ba bi no na wo fro bepo na wo ko hawmu na wo kwa manimu na ni nyina no Yesu Kristo se wo kan ho ba bia enti wo de strendel wo de shawdin wo de shawuma ne druse nia edin bro so sa na wo be kai nia etwa mu no wo de utwa ye no enti wo beto akoso anya ne mu arihemu se nyame twitwa de mi free ha nia atoso no so obetimi atwitwa de me na mo man ye hu se ebia wo ye nyamsum ni de ade wo ha ma wo so enti no ti anwanu amu Davida eye de ni a knowing God and doing is the best ebetimi hu Yesu Kristo enso na sade na wo se ye no ne enye yensu ba biara ebetimi atwe asa no adofo no yere tutu onyankopon asem no a ye na se ne baburu a yentwe hu firi ho enti sa de a ebe yese obakwase ano na emwa yensu ami Israel na ne yati no o ma yenwura yetirim ne ntimi sisa emfiri ne a emwa yenyina ho na dunti amen amen da wase maya de se mama mo ho kwan na twedi onyankopon edemo eye adwuma abusiafo mo nso ye beda mo asese mo anyi mo fidie no amfa mfiri ase ye ne mo ayesa addition ne etoso enkron na ye de abro next week no ye de etoso edu no nso ade bebro next week addition no say repentance and forgiveness na se agensa chra na afi bonifa free eno so eye addition we hu free mo enye onyankopon enshira si utrase na mema confidence enshira so emai omi amompaye eda wase enyankopon ne abankese ye by the odin shase eda wase so ama honhon konkro na di anim ame de dwumade ne akwawie eja ye kra ne nipadua nyina hye onsa wo aba ye gui eja tiefo mkotie nyina so hye onsa se honhon mu siesie nyina ma nkwaje na bone a adi emu ekuye no yensesem free said the bear was sempa de aba wiase nyina ne yensa beka ne atre mama obi bia enyankwa yada was akwanya yenya ne aba wanim ne abesua wonsem de yeka nyina za bre bia me ahoden ne ntimi fa wonsem no emra wo Kristo Yesu de mu nti amen amen